A market yapa, SOMPA, dear Sassiso, and many dear SOMPA FM, SOMPA TV, market yapo, SOMPA, dear MING. Chimwa fidi ene to SOMPA FM and TV nebema weni jie ene akesiapa nebema weni jio sabra boy mo dajini bi natural suna udi ewnya nebema weni jie aketiapa nso kamu ema aketiapa awa fidi ene to SOMPA FM and TV why Yasin SOMPA mani jeni akati apana unu warada SOMPA de asiti neimuno ema akati apana. Eye kwasiada obubu obosome no November bosome ne de toso emienu afepino ene aduono enumu ensem wa yensem twrofo obura hehua wanom esasoso wosamufo pani ato ne bo asemu eyi de editie no sia bremu wode yasoma apesmaka de hye no ya yede eba besomo ene kwasiada anopai hyane so se ensem no efri SOMPA 106.5 FM akra so no budichi wasante emantamu a ba China kasa SOMPA 93.1 Kumasi Ayuko FM 100.9 Kumasi Adafopa Radio Paris France Abrochime Mutakwa asomu wa SOMPA 101.1 Takra den so asomu wa SOMPA 103.3 Tachima so asomu wa SOMPA 106.1 Sunyane so aya SOMPA 98.9 Enkranza so ye SOMPA 90.7 and afi domaso aya SOMPA 101.3 Markesim enene kwado enso aya Kingdom 106.1 na wete yenka afiri ho decoder no so na busia baby FM stations apepia komani nyina egu o decoder no so no search SOMPA na ye shaho live aya SOMPA 106.5 FM YouTube no aya SOMPA FM live Facebook no so aya SOMPA 106.5 FM Accra Safo Kantan Kadama wa peja yen every studio hanom e de ya besententen fidie no so na Nanaka Agency Company Limited aso yasene e de adansie niam papa e bo ye chi dom kutu 2074 wanom so e ka ho ebi Just Bread and Pastries wam so mo de Just Hot Kenke enei wo free asode ba pe na wakwa akopɛ bi na wato ye 3 Ghana cedis pe ne bo eda from endpoint homeopathy enso eka ho bi a homeopathy kwan so wamo esa yade 21st clinic enso wonom enra wamo de wamo widow and orphans no party ni nyina ne wamo treatment free no wamo ade share so wamo dama ena wamo asomaye ene anopai ensem wa ye didi wontua no eni animu bi ni asem kese bi asi ewo temapoto abrante kwa akra afa no fifresie wo kwa akoyi niema kaya kokunu na wo emrahye bedwafie so right honorable Albert Mana Kensford Babin wakasa afa aketua bi mu ensemu na eno na odumnyamfo arekopoku wo kire se nkoko nkete application no enche Monday ya wo chena woni bie ahafano Southwest Cross ni bedwa nim DCE wa support bibi eye adwuma be mu a Richard Ahiagba na ka kire speaker say ade bi da wo makoma so ya wonyema won ye de mu nkire mu bebre wo Jamaica fo nso na ka say wo mo se komu ku wo mo papa ade na si ho ntia ensam no ahodo bebre ene mu nkire mu na ka we ho a enuano be no age adwa ade mu nkire mu bre wo yano mu a wo bete yenka no eye mme obrempon na kwaku ampoma minimini aba Abena Bedu Adepa Kofi.
Afi yenshen semno ase emfa emma ye de arahusemi ena edi kan fa cheme anopai se mebeto anu mu na abrante kwakura small boy and as a young man yanka na sa na woko temaport seja fresh importer wakwa yi ne niam kakra e wo port ho na ja wakoton de edi ne dwuma kakra kakra sa na wogina ho a woguso direct ne niam se no mo so no ye kompo e wa akire enti wogina baabi sa ena tracker bia na mu odu pa eno so e dada ne ho okopie mu temaport de a eye mfidie ene kasa kese nko a ena ye na ye adwuma e wo mpatam ho na bra na wogina golden jubilee terminal emfinfin ho no a e wo temaport ho no na woguso a wo tretre ne nsa na chi ena na track ne so free a eba na track ne ba no a wo hu ya na se aba brante kwa no e de ahwe ho a no onim se bi anka ni a wo twi sa track no ka wo behunu na nka wasan akora ni mayi na firi ho kakra na enso wono nso de na chi ba no wan hunu ena nam so a wode be yama abrante ne sa afei wono mo na ejina golden jubilee terminal no nchenchen nyina wo bi ade ntiatiamu na nso esan dede ana ekoso kese ne ntino ama wone ye hunu ante ena nam so a abrante akohia no kwafrika mu wo ya na wone kire se wono bo modern edbowura hosen kwa kwa akopɛ agye ne nkwa no na wo mu pia anaso mo etrantam track driver no ma ne san kɔ nanim kakra no na ba mo wo edika ne sanwunwo na to ne so awie deda na akoya wure hosem pa enrada ena asem isi ya akoya wure hosem no nam so Nema Port Authority and emergency responders a wo mu kopie ho no wo mu yi na mu no a mene wo kase enhwemu ahyase ekoso Ebusuya yefere hosemu into asem no mu ewo emrahye bedwafie na chiamehene ya wo no owo emrahye bedwafie right honorable Alban Semana Kensford Babin wakasa achensemu se wo sra ne office ya da ese nyakopon ya adom obubu obusumi ye mu November ya yawura mu wanom etoto sra emrahye bedwafo se wanom enti wo mo salary so we 1000 Ghana cedis 1000 Ghana cedis na wono so fa bi nso so na se de ye nyina ye bo kokram ya de enkanka de to eye enufuo no mu no ye bo hu dawro no wonom ewo society bi ewo mema eno no eye the Breast Society of Ghana wo fa SARFO to na wo mo tititi nkakra de afri emrahye bedwafo wonom salary mu no a wo bete ne sa this month yi mu no na wo mo so entimi enfa nkwankwa boa se de be ya the Breast Society of Ghana no wo mo so eniema betimi aso won kwankro na dwumadie bia wo mo didie nso se ye mo hu dawuro ye mfa we nkoto nro na emo ade hia sabio kokram ne bia nya wo mo ene wonom a wo mo so detect bibi na ye betumi aye hu bibi di aboa wo mo no se sika yi na wo mo de ebe akwakwa boa wonom na speaker ekire mu no say sika no mo pe 300,000 na so no se emrahye bedwane ye te wo mo kakra na de bedu bia no wo no speaker would the aka nyina beso so ama na do 3,000 Ghana cedis no said ye be ya adwuma wo mo de kwakwaboa the Breast Society Ghana no wo matumi e de akoyi na etumi awie mu di deduct 1,000 Ghana cedis from each member's salary for the month of November to be dedicated to the fight we are all engaged in, the Cancer Awareness Month, and that money be given to the Breast Society of Ghana. That will make it up to 276,000 Ghana cedis. I will provide the remaining so that I will round it up to 300,000, which we donate to the Breast Society of Ghana to assist them in the work they are doing. This is a very important matter. I have seen, I've witnessed how devastating the breast cancer is to our women, and I think that if we had some of these statements earlier on, we could have done more. Enti no said ye wonu ankasa hu said ye breast cancer edi Ghana bi enya ewo mayimo na October bosume kra wa disi wa fi bia na ye bohu dawro no ye free busumi ni mu enche ye obubu busumi ni ewo mi enti mrahye bedwa wa mu sika kakra 1,000 o metete no de ye beso bia no na ono speaker wo no so de aka so na akwakodu 300,000 na wa mutimi de akwakoboa the Breast Society of Ghana no na bibia so etumi akoyi a right honorable Alban Semana Kensford Babin wo no ani achiamehene a owo mrahye bedwa fi wo de sasemi etu
na yento ansem ne so ewo ensem foforo mu kuayo ehonsem mu ne yegina yin wosoafo a hwe Ghana kua ene eho adwumaye eso eye onimyamfo erikopoku ono ne kase wo kire sen na no a NDC bai wam the project bia be friend nkokon nketenkete na nkokon nketenkete project no nyame ya adom a eho application form se wo pese wonya bie na wo ye bie ni nyina no efiri dwada ekoye wo mo the application forms ni nyina ye ne ready ya mantam ni mensini bia mu no obia benya bi eno nti se wo pese wo ye nkokon nketenkete ni bia na no dia wo mo ye ya manfo so ya wie onene nam social media na so ne traditional media no mu a wo mo so nkokon nketenkete no wo mo so ma wie wo se da bi afi kura na ho kese no eba eno nti se bia na pese wo ye bia wo ko district assembly a wo ko pedo asempem nkokon nketenkete forms ni bi wo ko akwaje no afele na bia aye kama wo kire se wo de be se 10 million nkokon kwa nketenkete ni bi no eno wo de ba bedu man Ghana mu a wo mo boa ama efie bia nya bie no mo ayen na no atimi aboa man nkokon ebusu e wo man Ghana mu ne nkosua enso atimi ayefo adia ba ko a obi asa hwe anim eye ne ya turu bi sa enkokon nketenkete ma me bo so wa ha no me wusa na oba bi a wa ha bi a bo ne nsam sane e be ya obenya kakra na wayen o mampanyina da roma ya nhyehyɛ ni nyina awie so nyame ya adoma eye ejuada ebei ya de enkokon nketenkete ho nkrata e ko district bia obi a wo pese uye bie no obekɔ ho na ya fele krata na ma na ya ka kire wo mo se ansa na ye be fele krata na ma no o mo mahwe se why baby kakra ya den kokon ma wa ubetimi aye dey aye wo mo ya den kokon ba ya be sa de aduane aye dey aka ho se ne be ya ubetimi aye nkokon akokon ni nnuane ade ma ono nyina no amampanyi mama say ya de ma free eni a yeti ye eyosoafo hwe kuayo eni ehonsem so nyamfo erikopoku no amanesem no anso ha wo kwara nim no no kire se ubepie mu ewo bechem ene ne mpotem ho no a asase yantam ena nananom ede adom aban ma aban so age ne kama ya enche bia ye ba besi chicken processing factory na se nkokọ no ye na ebusu a ye mane nsei anase bia ye menka se o mabusu a na afi obehu na akoye no so asan akoye boachi bidin eno nti wo kire se aban eba besi factory kese pa fridwuma ba kwa oba besi wo ho na afi enkokọ ni busuo no aban no so asan aton nkokọ no de free wono mu a eye nkokọ nketenkete no wo mu nyini be ye nkokọ akese a aban beto na wo de afa mfidie ma process ne kama ubehu na afi ye de bi kwa ma no ne na ya ma me no amohye mu a enkokọ ya ni bebrebe nyina no asem ba kopa ene beba asem beba no se obi a beka se ma ya akokọ ni bi afa de ya nto na eno so akoye problem e de amanye because afi we nkwan no apart from campaign ya bia eya nkokọ ni bi no abanya nkwan de kokọ nkwa 10 million ene ebegu system ni mu enti we ye bi oni fie ya wie no ya besa ka so ma ya nkokọ abanya nto ma bragu enti di o mampanyi mama mi aye ne se ye factory kase a wo ya nkokọ ni wi a ehọ na ba akoto nkokọ no na ni ji se ma ba afo ne se eye factory kase na Ghana ha nyina de bi ka ye no eye bechem ne de factory no ye dey e ba besi bechem ane de factory no e ba besi eno ewo Tano North mensini no emu ewo ahafo region anasa ahafo mantam mu eno na onimyamfo erikopoku e de atodwa no na ne ye kopiemu ewo ahafo ano South West Cross ni ebedwanim na amane echemu se afibia National Science and Maths Quiz ya ekoso ewo SHS yahodo no upiemu ewo mankranso a wanom so atumi atitim omu kopiemu ewo eye Cape Coast mfimfini emantemo esansa wanom ehye mantam no emu na wo ho na wo mo de eye semi final no ekwahwehwe so na Mankranso Senior High School wanom qualify to the semi final na numu na panimfo asebio wanom akọ school ho pen na chese all student no this year wono owo ahafo ano South West ekrosi ni bedwanim onanyamfo Abubakar Sadiq waka ho bi na wote se ni suku a wakoye wo ma qualify to the semi final no come see one pop champagne wo mo ani jepa na numu eno kopie mu e wo suku ho a woni achechefo wo mo training mofrai e ma wo mo di anuonyam sha ente se e de abra suku no ene omaimu nyina no wonom ebenya bibi kakra e de afiri emrahye bedwani anase mesini aban krachi enchen ebra okopiem ho ne yamani boni ebinizo wusu ansa atu nsemi bi esomye endo bibiasi say de ondo be go wanti amabeshia say de nua wayo e kai na yinuanum National Science and Maths na omo enko quarter final de nya na yem chiye because now Jesus
Nia, and next time coming to my office because I used to see me. And I show officer, yeah, boss. Hey, now, bomb fire, and I'm here. I'm proud. Seven baby on with man can see album. Yanaya day, I'll see a champion office. And I said, get to the office and was say about you because it's not Mr. Damakuma said, then I'm a boy, I'm going to qualify. We didn't have a show. DC Metro Cross ni bedwa no krachi ya wasomade hia womo ewo ahafo no Southwest Cross ni bedwa nim onanyamfo Abubakar Sadek neni ne ekwatie na enye onko a ena nani giye esanse Kumawood actor ba kwa ono no Edi Joseph Osei dodo na efre no Wayosi wono so kosuku wo Mankranso Senior High School wono so teye no nani je pa womo de odo ekobo odom Wayosi nso nsam a wode to yama ne boni enim eni Nyame ayebi Mankranso Senior High School wanam na National Science and Maths Quiz no 2025 for the no ma qualify to the semi-final penifo ede ensemi esoma yamani boni Ebenezer Owusu ansa ya yenso yadane hwede asomwe ebusua tasia ebetwa so a eyemababi sunti yano aye den anopa mi ebe nana kejesi no sia brem kase e wosompa so ede asomwe nana kojesi adawum eno ade adansi eniema ade aso yasene upe enchansen upe nadoa upe plywoods wanum eto ya che enti wo mu wamu nimde e wo mu sue hunu ukọ nasa unu wo mu kwatena se a baabi kuru a wasase ne ewo no ye behwe eyi cement ya ebabua wosanse asase bi ho no mu a enya cement bia ene ye lay foundation ena enya cement bia ne ye plastering ena enya cement bia ene ye moldings enti no kwa nana kejesi company limited wanum be cheche oni nyina cement we ye we na de we ya be mananya hoden cement bi wo hakura po abusua ye fence ya bansoro ma ne ntoa so be miensa ho e be dwiri agu enti nana kejesi company limited obe cheche oni nyina kama enkrobata no doso mantam dunsia nyina wo mayim ye wo ba bia yanuma penti yanyaba so boy bebre wo mayim ene amano no ede na enkran ni kumase wetumi afra ye 0204 355 040 0204 355-040 nana kejesi no wa save ni sa na why landlord ana landlady woso wanya dan papa bi mu ada adansie niema na yenyina ye nim se wonum a wo mo hyase ana ya sabia wo mo hyase edi homeopathy esa yade e wo manyim eye end point homeopathy wase fa yade ne bra ne ende enfa mawo fa infection ne bra ye ende enfa mawo infertility fa bra ye ende enfa mawo eye homeopathy kwan so ene ye de be ende sa yade nyina ede afiri so ama won so watumi ade ho na end point sese e bia wodi bi stroke ye nwodwe agina boso no watifie wokokọ emma me patro frɛ wonom esanse wo mo run home care services ni emehwe wodi hye no emfa mawo na yade bia nso a adokoro wo sɛ de sabio somro adokoro kraman no ye betu ase e homeopathy kwan so enkran ha sei no shell signboard sphincter quantum pon so ye ho a ye di adwuma na kuma asenso kronom aboahia ye butu ho bowura yahye no na yenhwew na onso honto eba no sabo ene ukini ho sensam no a endpoint homeopathy adama ne nyina ye beye ne kama ama onso ho ade ho physiotherapy no ye bi na afi massage nso ye bi for 0244 867 068 and 0274 234 321 endpoint homeopathy wase obema aye free 20 na 74 T74 na dodo na etwa ne tia
frɛ no ya nananom di do akane na wɔnom di enuhini nuta ene hahama ede egu kukuom si gya so anopa bi ankansa ne yekora yebɛtena ha yi enki abobɔ bi ama ye ho atɔye ne boost immune system no na ma yenyini chapa nansen adaje ni pusunti empanifo kekakeka bomu anoma ye no abɛfo kwan so we portable and colorful one and that Facebook ne so no efe eye kama packaging ne de enokora ne kere me no eye 2074 T74 ukodwa so anu atobi wo yade bi ti se kidney infection liver infection bia HIV or hepatitis B C D A K ni nyina no ebetu ase yade bia na sanso boost immune system no e de amount edre o your bapemfo ana o makwada no fo ampacho onka ho afi akwada wanya mfinhia ne dumie no onka ho Food and Drugs Authority wanama gia tum se eye papa ukodwa so ana over the counter pharmacy drugstores ahodo herbal shops ahodo eye T74 na emwa ni doso puo mu pa no Okeshi Drug Lane ya ohono mu benya bi etukumase Ashton Kolenak heba ho ya de akoguo se chapo 0246 073 498 ana 0501 628 931 eye 2074 enei yakopon ya adom na ofira so de ba pe eyi dokunu bi di kenke show eye just hot kenke ene ya kanfo di ama wo we no wase uye programs bi upeni doso promo atu a yatete so eye kama eye 3 Ghana cedis pe anti akosha bekasa eye 3 Ghana cedis pe eye 3 Ghana cedis pe ne bo anya den oton kenke ubetimi akwakotu bi aton aba obenya faso bebre ewo so eye nkran dokono eye 3 Ghana cedis pe me pacho enheya ene ewo dome CBG eye achiri hono mo a ena ubehu ye Ghana Commercial Bank na chipe ana obehu yen na fra yen ni yemfa dokunu yi bi emra oni duduo mu dwumadie bi a wudi bia ye de ebebrew o pe nso etu aton a ye de be ma wo eye 0256 068 832 0256 068 832 na just hot kinky mpanimfo ajoso na said the 21st clinic enra wanom eye wo annual widows and orphans free screening and medication no yada mu nyina mu ase ya wie enra ne yahase 9th edition no enra 21st branch ya wo man mu bi anyase yate kanko ne yesa na yesa yade no na omo asabi wo mu kunu mu afiri mu wo mu papa mu afiri mu wo ma ye kunafo wo mu ye ma ene wo mu a wo ma ye nyanka ne awisia no yafa wo mu ho so nsam de ato yakoma pono so na afi bia Dr. Brezet Foster eye wo ma doye scrutinize wo mu esanso treat wo mu ma wo mu aduane die no 9th edition eno e ba so wo a wo ba ye bia nyankopon sha dry ye de ama no aya nom na no ene beboa wo Dr. Brezet Foster 21st clinic wura ene ni mpanimfo nyina so maya ade pa nyankopon enhira mo abusuafo nyuma kwa adamenti yesere otwen yen ye ba sisi ya. My people, this October, Tap Send gets something big for you. Just send money to Ghana with Tap Send, and you could be one of the 100 lucky winners to get a full reward equal to everything you send. Just send love home and stand the chance to win your full reward in your account. Winners will be contacted in November, so don't wait. Keep sending and make your transfer count. Tap Send, fast, easy. Tap Send, Papa no. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bag yi. Bra, aden, enen so biem. Hey, time heba me hye ya me ka se yi ba akun, ani wayi me yensen. Bra, sanya time heba me hya, esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi ani die no. Time heba mixture duro no ena eye ma wo. Oba a wafa afuro de o ma akwada no fo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi
bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakɔ hospital anase lab ama yehu se wo atridie malaria yi bi ansa se opetam eba Mr. Enui dudu atu a fo ani kyerɛ KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba ko so wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atɔwo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu Pre 0244 417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA agi adwade nkratoa yi atu Endpoint Homeopathy Clinic Ghana had the obi anim sɛ sɛ yɛ prostate na ba bi omutibe yɛ screening ema hu ni yie etu ase a na ɛyɛ Endpoint Homeopathy Clinic anase ɛyɛ kidney ɛyɛ liver problem wo fa ba bi ɛna adwodwo na de ɛfa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakohia asa wo di ne ho akoro asa wo to ntɛ ɛne yɛ bra Endpoint Homeopathy Clinic na yɛ moa wo ɛma ne mɛma mo pa wo ɛyɛ Endpoint Homeopathy Clinic wo mo dɛm fua yare bia infections bi na wo ho anase bia wo hwɛ wo fa ba bi na adwodwo kidney problem prostate de ɛyɛ Endpoint Homeopathy Clinic kuma se ubehu Endpoint Homeopathy Clinic ɛwɔ Kronoma Bohia ɛna Accra hanso so de wo mo gyina mu ankasa ɛwɔ Spintex bebre friend share signboard no huduro na ubusa sa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic a obia ɛbɛkyerɛw for Endpoint ɛwɔ 0244867068 ɛna 0274234321 Endpoint Homeopathy Clinic a wo mo dɛm fo tontonte yɛnnom nsa ne yɛfa adwen ne yɛfa adwen mpa sɛ na nanu nim sɛ brɛ bi bɛba ama tontina 74 opa yɛ no simple T74 abɛyɛ aduro tontina 74 ana T74 asa twe yɛadwene asi nananom dodo so sɛdeɛ na dodo bua ma nananom ɛnyare basabasa no saa na tontina 74 ana T74 ɛboa nipadua no ɛma immune support enti obi ɔnom bie no abrɛ bia ne ho dendenden tontina 74 yi nso yɛayɛ no sɛ nsuo krokrowa kama enti baabi a wonam bia wobɛtumi de wade akɔ same ne wo a ankefi na ekuro yi ɛda no nkɔ na wie yɛ wabra mennom T74 sɛ mennom tontina 74 a menya hoɔden mennom ne da bia T74 yi ɛyɛ hahama ɛne yɛde ayɛ na DHC ɛna aframa na yɛ kama saa no T74 ahoɔden ne apɔmuden nko a wokɔ pharmacy ana baabi eto nnuo bia wobɛnya tontina 74 yi bi atɔ T74 yi ɛnyɛ ma ɔba a wafa afuro ana obi a ɔma nufoɔ ana sɛ obi a onya mfie dumienu ɛto phone frɛ 050162891 and 0246073498 FDA agi adwadie nkratoa yi atom SOMPA TV Emma Akatuapa no kure Emma Akatuapa yentoa ensem no eso Penia woni amansan edi nkita ho anase nkita ho edi ebofotene edema NPP amoyoko no Yera Richard Ahiagba wono na yekasa wo kire se nansan enkomo bi adaga na nyina komaso ye na ano krampo no nyamfo kwabena onyamfo kodwo pon kroma edna no tumu bi a enura yesan besi usokoso na wakira say ni nyina cyber security amendment bill ya wo de akoto parliament no wo ka e de akire speaker of parliament say won for na no ntumo bi sansa sa amra ya wo de ba parliament pa de se wo mu nim na wo jejai e ma ekofa e ma wo gitumu a e de asembe ba bio se ena no CJ ne nkomo ya ye ka ye nkanwie ye na sa afei ye yitoko no asi nchen na toko no di asemi court MPP minority for kra parliament no wo mo so di asem no e de ebi court wo mo kire se until senke be di asem na wie maye ma CJ ma vetin anase ne awo hwe kire se chief justice na erapo bafo boni maye ma no ma vetin no se parliament anfo mo na ye nsi ho na wo ma block sa vetin no na so mu jai e ma vetin no etoa so kwa Ghana kabima minkabi ene mra no ye de atuturi fom. I also want to just advise and perhaps appeal, that's probably a better way, that the Speaker, he's a seasoned parliamentarian. He's a statesman, he's most respected. And I think that in this moment, he should lead and say that there is no hurry. Let's see the finality of all these cases and then let's move on. But until that is done, any effort now to just push this thing through, I think that would leave bad taste.
Eni a yeti ye Richard Ahiagba wono enkrato obofotene edema NPP wosunu kokroko amonyoko no na wo kire say speaker emfa Nancy form na vetin no a empani edebe hyehyɛ so nyame yadom a wo kina na wo twe no wonfa Nancy form no won block na no betimi aboa ama rule of law etimi aye adwuma Abusia yekowie kase no ewo bi man so Jamaica mu eho na yedewo ekwakowie kase na amane no emu enhyeda enye de kora wanu kire mu se enfrema jampentudi bia na no odin a na nsuo nso ewo mu pa efai ewo Jamaica ene ne potam nam so ema adehye pi na na sabre kura wonu mu ayira yehwehwe wo mu a yehu wo mu asese ejapade bebre enam so ma ekom ku wo mu papa nyasam keto a adehye ni bi enam emontene wonu mu kwan bi eno no ede madid road ho ya sabio wanom esresre enuane efri wo mu a wo mu de wo mu hu se wo mu anya wo mu tiradidim kakra wo mu ebetimi anya bibi kakra entina asa wo mu ye lala na wo mu anya bibi kakra obi di a aye left over no anasa wadi anke bi aka ye de ama wo mu na empanimfo ebo amane a wo mu ache mu say Jamaican wo mu Port City ground ho say de wo mu report kra say aye zero kra ni nyina efa ekomu a eku adehye ewo Jamaica enam san frama jampentudi na Malisa ena wono abekire nsemu a wo kire mu say nyankopon ayadom ema sa enframa jampentudi ebo wieye ensu a na no odin efa wieye no don hwiri bese num ena omhu say adehye ayira pa ya ajapade anso de bebre na anasai ewo mpotam ho na mom wo mu kire mu say wo mu asese yehu wo mu no wo mu busuafo a wo mu kini hwehwe wo mu no wo mu sokora akom de wo mu entini yemfa nse metie mayira na ebia me busuani obrempon wo no anyirayi but wono na wo behwehwe me no ekom de no na chese true troubles one god aya arehosam amanpanifo abamani ese ya ye ne de gisempanifo afiri amanfoforo bi so etumi ebeboa wo mo na wo mo so etumi aginamu ama wo mo asabi ekom ahyase eku wo mo ewo Jamaica memo no wo mo so eho atowo no kakra na adan ene ejapade so asese no wo mo etumi replace ni kakra isi ade opie mo ewo monte omo mandid road ne so ajai abusuan na dia to Facebook no so echen sabi echen bola enya asam keto japade nko a ena mframa na no odin no eni nsu a na no odin asai ne sa no ma sesei adehye aye moboyi abusuan aha ena breme yakwan ma yede anopa no nsia kase no ne anana kwadje si company limited eso asene no yede ne nyina asie bia afi no aso afidie no a ensemo edidi wontua no ebi ne say we dey young man ya water mapoto a importer okwa yi ne niema track bi akoyam no amadi arohosempa ene diaba Speaker of Parliament Right Honorable Alban Simana Kingsford Babenet to sra ne office ene mrahye bedwafo nyina se November busumi yenti obia 1000 Ghana cedis one mu pesika bi dia kwakwakoboa the Breast Society of Ghana na breast cancer no wo matumi apenepo mesibre papa oswafo a ohwe awrokocha so e wo man Ghana mu eye rekopoku wona de atoju asem kokon ketenkete project no ehun application forms efri chineko e be ready Jamaica fo nso se ekwam de wo mo inframa jampentry den su ana no odin wo mu en fa ye e wo mpotam ho no ama de hye na ayira bebre na so ekwam eku wo mo ntimpanifo hwe na wo mo ntimi emwa wo mo na nsem ni bi eka ho enena no pay na KJC Company Limited adama wodi adansie niema eso yasene ema endpoint homeopathy wo no so di homeopathy kwan so etu yade asese hom e de ama de hye no so beta yachi se kutu se bam 2074 no ayi na nam di do a kane no mo yam ya bobo e boost immune system no na tu yade ase no eno so ebo aye ebe so yasene Just bread and pastries wo mo de just hot cake e de aba aye 3 Ghana cedis pe ebusia no akwa kotubi akwa koton anase oye program bia no afra yen Dome commercial bank na chi heya enewo 21st clinic 9th edition e de ma free widows and treatment
ene enyanka no abawiye yada mu nyina mu ase dododo ense we free Sompa 106.5 FM across no eje ne ho sekere me na wasante mantem ye ba tan no eya Sompa 93.1 Kumasi Aiko FM 100.9 Kumasi Adafopa Radio Butu Paris France Abrochimemo ote yenka ho afopie mu etakwa ye nuanom Sompa 101.1 takrade so ye nuanom Sompa 103.3 Tachiman ye nuanom Sompa na 106.1 Tachiman ye nuanom Sompa 106.1 Shinyane ye nuanom Sompa 98.9 Enkranza so ye nuanom Sompa 90.7 enafe Domaso ye nuanom Sompa 101.3 Mankesim enen kwado eye Kingdom 106.1 ote yenka efri ho Facebook no so na nasafo kantanka dawroma o streaming live ho yeda mu nyina mu ase mo adwenkyera ne yeda mu ase mo likes ne yeda mu ase mo share no yeda mu nyina mu ase eye Sompa 106.5 FM Accra sada na YouTube no so eye Sompa FM live www.sompaonline.com website ye semu for penny ura tabata daba what kwitire nsem ede beso mo no penina potoka samu brofo afoforo bi ka ho kwai your official website no na wakwa kenkan bi apesmaka de hia ena no pay ya je penny esi adwa ya ye beso mo sronko kwan so mimi dini abna bedu adepa kofi menembra obrempon na kwaku